enne yero santehene atena se nanim onyam fefefe ewo afia kobi park na enne ye hudom ewo machi a na se eye nije nko a enne ya bonwura bi kunuto Jerusalem a wodi kan ena wone na manfo nyinara ababa be hyiamu na enne maye no nye sesebie son sebie nyado obi e ba yero santehene ho ena sebi ya bonwura asori a wo bada bi na emmomo no eye fia nkasa ena ya bonwura waba prekope esanse asante anasa asante amane mu ni asante abakosemu no asante hu mosi se mosi eye ni nua bema ena mosi nso hu asante sa asante nso eye ni nua ena mosi nso eba ene eye gonja enu nti mi nua ba eye me ba prekope ena gonja nso abakosem kire se ewo eye 16th century ebra eye Songhai empire eye Mali empire nubuye no ena won efri hanom bebo mo sesen ewo mentifi edo na omba no mo yakofo yakukudurofo na afen so no wo mo esa eye dwadifo a sebi wo mo edi bese edwa ena afen so eye agudie ene enchene edwa enu nti wo din ankasa eye gonja din no omunya firi Hausa kasemu a yeka no gadagoro ja no e kire se asase a bese kokko ewo so na ewo eje wa afi apema hansie edioson enum ena won ekekere won man no na man no so no mo yakofo nti no omoko jinsase pii edeka won ho enu nti ese yape yabonwura asase bupenso yabonwura asase enu nti yape ena white voter da ena bupenso ena black voter enso so eda na enne yabonwura wababechia ne papa prekope yabonwura wotoso gonja overloader wotoso aduasa emiensa sa wohwe gonja abakosemu a won guanfo ankasa enu nti akasa hodo anasa amaya hodo a ewo mentifido no omone mampurusi eja omone kosasi ja womo ene frafra grusi ena afen so wala ene sesala wonu won enyina eja na se wo ba atoye famu nso so a mofuo mo ena afen so ahantafo ene guanfo ni nyina wonu won nyina nti se wo kolate akuapem late ena afen so omo eka sebi omo ka guan kasa ni mofuo ni nyinara bandafo ni na sebi won ase ankasa no ene gonjafo enu nti enne yide abakosem a da na yesua ho ade no ene yero santehene opem so setu sedi wosi ye ne kane no ene wama me no mienu ye de ani kotu awisie ede ehu na yenkan so se yero santehene na danfo prekope obiri komfo awane ne chechira santemaya gina bepem sa abre no woye guanni nti na kire se abosie mu ena abusua no chechireye enu nti opem so setu abre so no na abusua ne wo ho ena otumfo opoko wa katechi abre so nso no na abusua ne do no wo honomo na ebra emu den no otumfo wasai kwa mepanyini na breso ebra adedie eto no otumfo wasai kwa mepanyini ne papa ene na nasafo kantanka na waye mampo hene ana otoso enkono wone na nakunadu yadum odikan ena ewo na wasai kwa mepanyini na mampo de na dia na edom ni nyina edefre na nasafo kantanka ene wochire kremo ezanse na abreso no na wokofa gonjafo ene sebi ye na nanom edi won efrimenti fido edi won eba sebi mampom ene nti adede eduru ne baso no wode ne ba firi mampom ba no ene wode won eka wo ho onu so ba ye no apamma wo beto ye da hodada no eno anamo no anu odi so na abreso de wode mo ba pa enu nti se yero santehene etene nanim onyamu a yehu se ya anasamanka edikan de etoa so no yewura kremo ena ya no motoa so yehu se ya no mo so ade na afen so omukura tasba tenti e fene 99 bullet no aha ade e wo ho no mu fretete ena afen so gonjafo ena yero santehene so watena se wodi asam a onne omo ena na omo ye first secretary sa yero santehene tena se no wodi asam a
omo chro yewura na sennie no enyina ewo enkremu kasemu enu nti enura anase na anu yehu se bi obiri nkofo de esi ye no yehu wantuma na efra yewura ni nyina mu no se bi eye nananom anase ne mma gonja fo mo ye asantinkremu eye won adwuma no ebia enu nti enne se wabafia eye fie prekope na afen so waba na se ehwe gonja Savannah regional nana do danko akufuado regions ahodo be create ye no ba ko ne Savannah region na said ye yero santen ne wotumfo osetutu ababio so wo ba Ashanti Regional House of Chiefs yewura life president no sanso so na se wo ko Savannah region so a yabonwura enso ye life president de Emma Savannah Regional House of Chiefs na nansem mu yehu ahimfi kese a yabonwura esie ewo damango na megidi ye se wo wia enya me wanwa so be ma ne papa na aba bebie ahimfie na sansa ahimfie no efe yie pa Savannah Regional House of Chiefs na nananom mako edu na won kabomu a womo eforme Savannah Regional House of Chiefs won edin bupewura eka ho ana afin so mampan wura na kusaguwura guzaguwura na jolowi wura na bupewura makanti na nanom nyina no won eka bom omo yedu won ka bom Salga slave market enso so sebio son sebia nyado bupewura asase eni nto ondwedie ndi omo ye sikafo a won edida na onim se neni na nyina no ye wo krobi ewo gonja asase so a omo guso ediska hokko ene didwa eguso wo honom eneni ne enu te se yehwe ye mampani His Excellency John Dramani Mahama na se ne nana preko pe ene yero santahene otumfo osetutu a otoso mienu a enye nchenkura na ahwe se de omuso mo ya abrane ankasa na se mema kokodufu asabi owo odin wo honhum ne honamani na afren so munim se de yesi pesika esan so mabase nyina no se bi eye dwadie no na e kire se yero santahene se omampanyi Mahama ba no woje no a eye ne de preko pe na ade esa ka ho ne se gonja hene eba menhye fikese ma o masa kwakwo oba ni papa fie oba o mago oba obesue wo fikese mu heya o wodan wo heya oba heyara ena oba beda na wane ne papa edi eye afisemu enu ntine se de nananom kan ye no ena ne me no mienu ye hu a ye nyina ye di hu adanse enu ntika ye hu de ebeto fom bia no so ye de ba besom ye besa atenase na de wose yesuan wa akire bia no so ye de aba besom kai se din no eye maame Fauzia medamase